na Baffour Gyau babiani abo frame bonsamne asio pramu komfo ene gina dwomu a wono so ete adaban no bi area no na dwumadi no ayefe na ayekra behwe na NYANSAPO TV yeguso a esane no badwemma ede emamo yeguso na anoma komfo efra chichi ene bencheye the first Onima Nyankwada yes we need to make a hano na echomu ho ena ho nananum abiha omuya mamrani amane abi akse bibi ho ani adi kotokro ansekai Mienu, Miansa, Anai, Enum, Ensia. Review. Gasabra Chami, Mira, the Sumabru, Nanana Pada, Gyau. Nanano Mabarama, Samia Mamania Mania XA. Coffee. Nana kwa kubonsamwe Coffee no yasra obia ma obia ma Coffee kwa kubonsamwe ana ayene obia nkodenum apostle for no nya saade no mame mo obia nsi obia no sare free ho mo amodi say no sare free ho mo amwa no sare free ho Nana Akia Ahinsema the first Pave name Princess Duncan Gyau Nayansma, one of Papa Professor Ato Duncan, Obidum Bie and it Dasabre, Omangini, Nuranyam Kanta, Nani Islamon, Kwa Manufactured Company Limited, the Burning Pound,
Mesra. When you say when you're here, you're my son of freedom. Nana Ezisha the first. Onima Yamau Akwaba. Nyankada. Ma Mega. Atsiana Kadrona na Eno. Ni bube ne brebe ze si bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wa doresra
Panyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO Abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Sefafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya